ase sɛ musu menya kwan atwɛn me if na ene ye dakase nti na kwan ni hɔ but ye kasa no me sɛ omu twɛn na kwan be mu a minum bedi nkomo nti mama mu nyina akɔ aba Pacho ya na no yɛda wasenso sɛ wasen ama yɛn kwan bio na dwumadi ahoro nyina akyi no nya yɛn ho break kakra na one yɛn ba bedi nkomo ɛnɛ nwumre yɛn mo akɔ aba Pako TV so bio na nkomo kakra yɛpɛ sɛ yɛn no di ifa benkum ɛna lateman ho nti mesoro sɛ ɔkwan da hɔ a oh you kwan ba da hɔ na be me ndije sɛ me ahemfo ɛwɔ benkum nyina wo betumi atie Pacho yo nana se kwan da hɔ na ebe na nije sɛ ni benkum mu ɛna latekrodu ahemfo betie no bio nana mpacho nia me pese me bisa sɛ na minim sɛ late ye gwan but as say de ye late nti na nka mpɛ sɛ ɔkyerɛkyerɛ ye nti ye fi gwan na ye isu late no na emu you yemfi gwan mu ye asɛm bi ne bae na ye kan sɛ ye gwanfo nti ye ne won aka a won ye gwanfo no ene won ni hwe ye but em sisi di nti asiaba nti gwanfo ye kan kwapman ho kwapman ye nia obìnrin bɛka sɛ heterogeneous society yɛwɔ akwamfoɔ ha yɛwɔ akemfoɔ ha ɛna yɛwɔ gwanfo yɛ akwapem na kan tete ansana akwapem bɛba no na ɛnam nsɛm ahoro pii so na nka yɛ ne akwamufo na te akwamufo suban anyɛ yɛn fɛ sɛ na wɔn atimɔden ti ɛma yɛ ne ɔkwen mpɛn ahoro pii so na mmerɛ bi a yɛntumi wɔ nti barima bi a wɔfrɛ no ɔfɛ Kwasi Agyeman ofi Jakiti na ɔyɛ ansasa sereku tax collector wakwapem ɛna ɔkan sɛ onim nkrɔfo bi a wɔbɛtumi aba abɛboa yɛn na yɛdi akwamufo so nkunim nti ɔno na odi yɛn kan yɛn ne nanom kɔ ɔkyema mu na ɛkɔhu ofuru panyin ɛna ofuru panyin so ɔpene so sɛ ɔbɛboa yɛn nti otuo ne wɔfa sɛ ɛyɛ ofuru kuma ma ɔbae ma ɔkono na ano yɛ den nti yɛdi akwamufo so. I was around 1733, 1734. And say, I came for the buy no one I could do who she say no what's young and ya queen I didn't kunim. Na you didn't kunim na you should say come from the best baby. Inti ya can't I came for say one transit. Na one chere instead of walk over. Na se obi de kyerɛ wade so ɔno na ɔyɛ captain aha ɛno nti na ɔmahene post no ɛwɔ akropɔm no okay yo abusiafo na enyina ka no nyina ende no ɔne yɛre ka abakɔsɛm kakra fa okuapema mu nsɛm na latema demewa na enyina ka no ka akwamufo no bacho menim akwamufo wɔ a tribe kan no na wɔn ni yɛden nti na titru wɔba okapman mu na wɔte nyanawa se udu nsuama obo prepare bi wɔ left ɛhɔ na ancestors go in the dom te na obere meka se na wɔkɔ so atrocities
Young Nina no buy na wangabi nwabe kon eji ni nyina akọ na asase ku ne maybe otin and abreme benu na won ti mu yeden pa wokoto tua na mmaba ewo gwanmu no na wode sohwe se tuo no tuo papa na nti eyi anso gwanfo nani di gwanfo no won queen ansana achemfo no reba but yentumi wo ya yentumi wo da achemfo no bai na yedi won so en woko esuja wa kusumo area ho yeah but na achemfo a wobɛboa yɛ no ɛsɛ yɛ ma wɔn baabi tra nti yɛde nsɔrum baabi amamprobi na ɛyɛ ɔkyeame woropɔn a ofi mafe dia na yɛde ma wɔn na wɔtra hɔ but ɛhɔ because waterlocked nsuta ha adwene hɔ nti wɔbɛsrɛ sɛ wɔma baabi foforɔ nti latafo na birufo de wɔn asase ma wɔn na wɔbɛtra so mpeni ase nyinaa yɛ latafo de a wokɔ left a ɛyɛ birufo de a nti late na biru na bɔhye ɛna akyi ekropɔnfo bae no akyemfo no bae no ɛna yɛde wɔn bɛtra yɛn mfimfini nti yɛde ma wɔn na wɔtra ase ɛna wɔtra ase wie no ɛba sɛ wɔhyehyɛ okwapeman wɔhyɛ okwapeman ekropɔn sɛ bɛyɛ kronti late ɛyɛ gwanfo no sɛ mesi benkum fi ɔbɔsomase tutu mampɔn abutachi manfe no aba latanyina se latikuba se na obon mu hɔ yɛ tinkɔn ɔkrase adweso osabene ɛne de bengwase ɛne na benkum ase na wokɔ a wobɛhu sɛ amanu krom hyɛ benkum mu na sɛ na akyemfo no wosuro sɛ benkumfo no bɛyɛ wɔn basabasa nti wɔde spice bɛtratra benkum mu nti amanu krom wɔde yɛ gyase ɛna aburi kɔyɛ adɔnten nti ɛna ɔkere nso kɔyɛ nifa bisi ɔkere a na ɔkere amanuonum ɛyɛ aburu dawu edukrom eprede ɛne ekugwa asɛ so ɛne abɔnse de na se ya na wɔbae nti mpo yɛre susu ho sɛ wosi ekwapema amantam dunson no sɛ yɛ dunson aburo dunson benkum nkura metuma kan kuro ne nkurase bɛ duoson wokɔ aburo nso a bibre na aburufo no wɔyɛ akwamufo wɔyɛ wo deny ansa sesreku nti wosi bra wɔre pam wɔn no aburufo sɛ wɔnkɔ nti sɛ wɔnkɔ de and wɔn yɛ adɔnten na ɔko bi aba wɔndi anim yɛwɔ 5 divisions wɔ ekwapam kronti adɔnten gyase nifa ɛne benkum o latahene na wonim abakwasem a nka ɛnyɛ latahene kora king of latte 1826 ene ade 1896 96 a English fo kasi wɔhwɛ skegua kofi na ɔkonsɔre nipa bebree ahemfo bebree ntumi ankɔ
latter for quay. Now, Nana Akufio right the second. Say, what can say, or the 2,000 people in the Kumase, culture prempe. Exactly. Where minim say, when you feel like her. Number, it's a baby, I mean, someone say, Unya San Crawford, the fee fan. I mean, yeah, answer yet. But, or quite more, or yeah, yes, or yeah, other profound. My watch, prempe the first. First, Grofo say I did shishils. And yet shishils now what in the way. First, what in the course is religion. What the prempe the first, what children, what in the course is religion. But a performer who he say, if he gonna course religion and worry, Nasan the Fuso any edding, do with my coho, I could give one here. And old man is called shishils in the middle of Indian Ocean. What is home to me call? Is that the was one I would say, what do you guarantee a Yawa Trasa of Bra, Prempe the first, sung by. But, no, and now, 1896, Queen Victoria, bore 1 hour cocono, more about medals. What's what the 28 medals in Eba, then Gold Coast. Safwa, only 2 medals nearby. I prefer right the second latte. I was just king of latte. And now, Krobudumase, Manticole, also Omanibi. But in kind in our call, no for. You said no for in the wood diacotin. Yeah, wood diacotin. Now, can who police if we are when you have enough. Yeah, when you have enough. Ain't he? When if say ya kun enya anya king of Latino, put the mamin kanjiro. King of Latino. And yet Latin Latin for pennyful at that time one country. Nambum only Kufu. A cropon in Ufurata. And what can I see? Ah, so what the matters about now a crucial cry right the second only here. And the one where GTT. Emma about English bang Belgium made an okay. What sang the bino? Now our paper Keno and chief of Latin. Now Crucial Runner also none of what warm to Kakra. Also, so Oyakena and the owner a crop where where and I had a problem by. Now, Latin for Bravo children call Castle. What's a lot of people before call or can just say, or in that prison? It is a one farmer now, Mawa, even 2. 80 a yard could is a hinny and there. Or our better or the Mao Boko, but was signed by. Or what is a year? Yes, I have it. I'm the proud custodian of that. Yeah, it will be from a chief of Lata. Queen Victoria. Queen Victoria, and no mass, our title. Yeah. And then, Kubasi for some say, some be a Lata, you know. Like, yeah, or Lata. Now, what's the way there? I know, Baba and Brandy, I want to say. Yeah, but medal, Michel. Oh, will be a Michel. Baby, I shall. I think I can will be Yano. But would Arabia will release mommy. Yeah, it would be Besha Saoba, Behu. One Tiasuno, I want Bram the bachelor. Yeah. And then person me say, Visa Basse, Kubasi and Henna paying for what I said to me, I discuss it. After Sunday May. There be one transit, agitation from Kubasi. I answer for the so no problem. Yeah, one of my mind that. And I want you to use you. Yeah, now Kubasi will say, Debbie, Sab, between me is medal number when Fremen will say, chief of Latin. I dare yak, you know, if you say me from say chief of Latin. Now, incidentally, I am in from chief of Latin. In Crawford, Frame, chief of Latin. Yeah. Even right now, let us be a chief of Latin. And I'm talking. Now, Merabano, that's him
Kumasi hini ya ma de akyerɛ no sɛ saa de yɛ me na me yɛ yo nkurɔfo na yɛ. Which means nkurɔfo ko na de ba na ɔmo wɔ one reason ti a ɔmo kyerɛ to so ana ɔmo ni mabakɔsɛm. Yes, when mabakɔsɛm. Now that has been the case. Say just about 2-3 years in and now saa agitation by but all along we've been very nice together. Yeah. Yo ebusafo yɛda sa opako TV so yɛn benkum hene ahemfi na yɛn ne di yɛkyekye nkɔmɔ anwumre kasa odwura ɛno nso you kan no na yɛntwa odwura yɛdi ohum gwanfo no na yɛdi ohum na akyi na odwura bae odwura yɛ ade bi a yɛkɔɔ akantamansu kono nneɛma a yɛne nam gyigye bae fi asantefo hɔ no na ɛho yɛhu kakra enti kwapemfo a akropamfo di kan si sɛ wɔhyia na saa mmerɛ no na abosonsomfo wɔ hɔ paa abemfo wɔ hɔ na bɔkyerɛ nea ɛbɛyɛ na yɛtumi de saa nneɛma no ayɛ adwuma nti wɔhyia mpanyinfo no hyia wɔ akropɔm dinsifo mpanyinfo hwehwɛ ɔkwan a yɛbɛfa so na yɛtumi de saa nneɛma no ayɛ adwuma ɛna wɔka sɛ ɛsɛ sɛ yɛdwira ɛna yɛ institute odwira nti odwira ɛnyɛ kwapemfo nyinaa na ɛtwa odwira wɔn a wɔkɔ akantamansu no a akropɔmfo ka ho no ɛna wɔtwa odwira but gwanfo afa hyɛ titiri ne ohum lata yɛdi ohum ɛna yɛsan twa odwira na ohum yɛ mankrado afa hyɛ odwira yɛ ɔhene dea no interference meretwa me odwira a sɛ ɔma nyinaa ba na wɔbɛboa na yɛ fɛfɛɛfɛ kronti hene anaasɛ ɔsomanya mankrado ɔretwa ɔredi ne nso ohum a nso mekɔ kɔboa no ma biribi ayɛ fɛfɛɛfɛ nti yɛwɔ afahyɛ abien wɔ latɛ ohum ɛna odwira yo nana yɛda ase kapemfo ne asantefo yɛ ayɔnkofa ɛda yɛn ntem yɛkɔɔko ɛyɛ akantamansu yɛdi nkonim na yɛdi nkonim wɔsan kɔ wɔn kurom na nso yɛte yɛn kurom yɛnsrɛ biribi mfi wɔn hɔ yɛka sɛ okapemɛ mu a what role do Lati play in Okapem? Okapem hene ɛna ɔhwɛ akwapem so akwapem so enti ɔntumi nhwɛ ne nyinaa so ɛna wanya apakanfo a ɛyɛ kronti adɔnten gyase nifa ɛne benkum ɛna wɔhwɛ nsase ɛwɔ hɔ nyinaa so ma Okapem hene ɛnyɛ Okapem hene nsase a na mbom yɛhwɛ so ma no sɛ ɔne ɔpanyin sɛ abaka so sɛm no ɛtɔ da bi a na akyea kyerɛ nneɛma no bi wɔ hɔ a nneɛma bebree ayera nneɛma ɛyɛ documentary evidence bebree ayera nti obiara sɔre a ɔka ne ɔpɛ but oral evidence wɔ hɔ yɛmu bi tra ahemfi kyɛ nti yɛkyɛ kakra nti sɛ yɛrekasa wonim nea wɔreka nti na nea benkum yɛ ne sɛ benkum hene ihwɛ benkum division so on behalf of Okapem hene na sɛ ɔhwɛ so a den nneɛma na ɛsɛ ɔyɛ yɛwɔ rules and regulations practices and usages ebi ne sɛ adeɛ yɛbutu adae a ɛyɛ Okapem hene adae na yɛrebutu a yɛ replicate wɔ various towns
na ukwape hene rentumi mba latte as a benkum mu say or supervise nti benkum hene enso ohwe say adai rules no wodi so ya on behalf of ukwape hene na eye benkum efa nifa adonten jase enkundi nyina yen njuma yeye no yeye on behalf of ukwape hene yo abusiafo nti na yeguso nkoma na ana adesua na yeguso no na mpacho we dem bese mbisa the difference between Kubase and Ahenase. Yeah. Say wanga would dikan baha latafo chinchin if you go ya ba from place ba na bona volta nchen yani gonya fo so ye ade kwanfo ya ntwumuru kejikrache nkwanta wonyina ye gwanfo ya na ye bae no ye bedu shahils yani nkrafo shaho into la osi uja te obo to so obe soja na wunya obo ene adea utumi soja na no na latte for fire say latte la te ya uja ene obo na obetra sare so no na nema bebre ni ho a ohia nsu ni ho kra so woriko akusoma obehu hell bi obo daso obo ebien daso ya fro so obri inobin ho nyina ya latafo dia na ya metro ni nti ya latafo tawia ne ade papa wo no na asi wo ngaje mu ya nti nipa banan in fi saran so bae wo fre won ahinasia kumi bredu and opao that's hunter latte and Kubase so yeah udusu and another person be me reference you were two and what free popoi hunters no by and so many streams waha nsu bebre waha nti wasan kwai okofa won krofo by what won by no what trance Kubase fu trap baby Ahinaso fu so trap baby na asumdwe wo ho obia inchreche no hunjire no yongo nti yen language isu the same yakwa asore bom ya market ye ni nyina bom nti ne a mufra bi wo Kubase wo ya me amenti ase if you say young nenanom trust wasumdwe mu with all due respect Kubase mberima wa ware wa Ahinase no wo kan out to me ena Ahinase fo mberima wa ware wa Kubase so o ti ase eji ye dan ko debi yanko nabo se asumdwe ni ho a impuntu ni ho enti na yere pressa ye benya asumdwe na se obi se Ahinase fo eni Kubase fo ntawo da won ntawo mrante ne ene baba woni hwe ye ena botenti mu but Kubase to me ena Ahinase no it was anyone nana esira jemfra o to so enum ne yere fi me aunt no ware ni mbia benu ba ko fi abejele ena ba ko fi erede enti me sore se me ne
Kumasi Fukua. Say, Nana, she are in French, just a million of them, Coco. Me, yes, I Me, yes, I Number, yeah, Bompire, say, when I way didn't when he be now, when to me, a shandy. When him about us,